Yoo ɔman adehyeɛ, saa berɛ yi nyansapɔ badwafoɔ na mo ne yɛ ahyia yi. Adɛn nti na yɛbu bɛ? Ɛberɛ bɛn na yɛbu bɛ? Na bɛ koraa ɛne deɛn? Na yɛde yɛ deɛn? Yie nti sɛbi mprɛ aduasa mesrɛ meka o obi sɛ wɔto na wɔmene adɔbaa aba no o wodi kisiwa a wotua twerɛ so. Ɛbɛ a mede gya wo ara ne sɛ, yɛse panyini wɔntena fie mma asɛdua mfɔ. Sɛbi, wiase mu awiei mpanimfoɔ se, sɛbi, sɛ ɔyam ye a, ɛno nkyerɛ sɛ fa ayere kyɛ. Baa sɛ nea ahia no koraa no, na ɛnyɛ ne kraman baako a ɔde bɛko n'abɛ so. Nyansapɔ. Fufuo a ɛdeda mu, ɛwɔ animuonyam sen anwammɔ. Aduane a Nyankopɔn ano ama kyekyedeɛ no, kraman fa ho mmirika a, na wasian ho. Kaa a yɛatwerɛ anim Nyame nnae, ɛno mpo na abu afa so yi, na deɛ yɛatwerɛ anim twi w'ani. Tɔntɔnte tɔnte yɛnom saa ne yɛfa adwene. Wɔfrɛ me Nana Amenyako. Sɛkyerɛ bonkum baa panin ne me. Me ntoma yi, me ntoma yi, yɛse ne din de Obama. Obama. Ae. Sɛbe mpanimfoɔ sɛ fɛfɛ na ɛfɛ sɛ wɔde amani bɛkɔ mmirika na ɔbɛsɔ ne nofo no, nyɛ sɛ bɛte atɔ ntia. Mpanin se, sɛ kuti kuruku ne kuruku kura sika ntwea de retwa oti a, yɛnnya mmisa kɔmfo hema. Yoo ɔman adehyeɛ, mehyɛ mo bɔ sɛ Nyame yɛ adom sɛ Tweduampɔn de yɛn nkwa kyɛ yɛn a, yɛbɛsan ahyia bio. Nyame adom, Aduanafoɔ Nsamanfoɔ de yɛn nkwa akyɛ yɛn, wɔn annye yɛ kra. Ɛɛ, meda so kura ɛɛ bɛrima yi agyewa wɔ me nkyɛn ha. Na mpanimfoɔ se sɛbe sɛ odwa da no ka nkyɛn na ɔnwe yie a, sɛbe ɔkɔ ɛnkɔ. Nti etwa sɛ yɛto adeɛ ka sɛdeɛ mpanimfoɔ se sɛ ɔde aboa to dwa na ɔda no ɔnturu yɛ a ɔda a w'ani nkum. Nti etwa sɛ aboa no turu ansa na yɛatumi ada. Nti akora ɔdaworoma ɛɛ yɛahyia bio. Yɛahyia, yɛahyia, yɛahyia. Ɛɛ yɛn nkɔmmɔ no ara na yɛgu soɔ no. Nti na me. Yoo, Nana Sɔbɔdua. Saa bɛ no sɛ wode aboa no to gyam na ɔnturu a, woda a w'ani nkum. Ɛɛ, w'ani nkum a, ɛna ase menya baabi nna. W'ani nkum a, ɛna ase yɛdwaa me ho. Na mmom, sɛ aboa no nturu a, woda a ɛnna. So wontumi nna. Ɛne kum ɛbɛ mu a, wobɛtumi ada. Wei deɛ yɛse ayi yɛn nkurɔfoɔ yɛ amanɔne bi na Wayɛ watu kwae aba na sɛɛ baabi a ɔkɔgye n'asase esii ne fie maa no no, damfo bi nso akɔyɛ nikanika wɔ hɔ, hɔ na ɔyaw nneɛma. Afei akɔ bedu fɛ anwummere a nika yi na kirekire ontumi nna. Ɔfa tuo kura a ɔfrɛ ne yɔnko sɛ ɔmmea nkɔ. Okohuhu akoa no kɔe a na ɔne ɔte nikanika ho yam no, ɔde ne ti asi afidie na wɔreda. Na ne yɔnko no kaa sɛ, Damfo, Yɛnkɔ no ɔne nya nkum yi wɔde kum anka da deɛ ɔte ho yam kɔ etu nko yɛnkɔ yɛ baabi ɛnokorɛ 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 yo akɔda mu gusu meka sɛ yɛse sɛ deɛ nantwie dua anka ne toɔ no saa na ɛnkyɛ kɔmfoɔ nso nsɛm saa bɛ n'aseɛ kyerɛ sɛ Nana na meka sɛ ɛnam nɛɛmafoɔ no nti no yɛ na mepɛ sɛ mekyerɛkyerɛ nsɛm a ɔwɔ ɛbɛ no mu ansa na wate asi fam. Wate asi. Sɛnea nantwie. Ne dua anka ne toɔ no. Anka ne toɔ no. Saa na ɛnkyerɛ kɔmfoɔ nsam. Saa na ɛnka kɔmfoɔ nsam. Ɛyɛɛ dɛn na kɔmfoɔ baa nantwie dua mu? Yɛ a na kɔmfoɔ ɔkura bodua. Bodua na ɔde kɔm. Na bodua no, adeɛ no a na ɛyɛ toɔ no sakasaka a ɔkura no, ɛyɛ nantwie ne padua. Ne padua no no. Ɛna wɔde wɔapono ho ɛna wɔde ayɛ odua. Enti sɛ ɔno aboa no a wɔn a n'adeɛ no wɔde firi ɛɛ ne ma asamado aba no ɛtwa firi hɔ ɛtwa firi hɔ a na wo a wo ekura wo. Nea ɛteɛ ne sɛ obi wɔ hɔ a wɔtumi wode adeɛ bi hyɛ ne nsa a Otumi yɛ kɛntɛn kokotii, ɛwɔ so te sɛ nea sɛbeɛmsɛbeɛ so, wɔ ɔno ara ne dea. Ɛnneɛ na meba, mentwa na meka kɔsi sɛ Nana Kwame Ampadu kaa sɛ, ɛberɛ anaa ɛda yɛnni nka so. Yɛnni ne nka so. Wɔyɛ. So wahu? Enti sɛ wo, yɛde biribi hyɛ wo nsa anaa dibea bi ma wo a, yɛ, Nana yɛsusu, ɛyɛ. Okotia na nfa nfa nteetee. Mefiri obi so na ɛbaa wo so. Ahaa, nfa nteetee wɔn a adeɛ a wɔhyɛ wɔ aseɛ no. Woyɛ dibea bi a, to wo bo ase. Mabɔ Nana Kwame Ampadu din na metoa so aka sɛ wɔse bɛyɛ nsram anhyia afuo. Ɛno nso wokyerɛ mu sɛn? Ei, sɛ ayɛ sɛ ɛ yɛ ɛ yɛ ɛ ɛ yɛ yɛ ɛ yɛmfa ɛ ntuhunu nkɔ. Baasɛ asɔre. Ɛno yɛse ɛnwomtohunu. Yɛnfa ɛnwomtoɔhunu nkɔ baasere. Obi se yɛde yɛnfa nnutuhunu daabi daabi yɛnfa nnutuhunu. Ɛnwomtoɔhunu. Sɛ Akan kasa no wɔn sɛɛ bi. Yɛse w'ama anyɔnko antwa nkono a wontwa du. Sɛ ɛyɛ boa ɛyɛ w'ama no antwa ankɔ a wontwa nnuru hɔ. W'ama anyɔnko antwa ankɔ a wontwa nnuru ne yɛsɛɛ nneɛma. Ɛno na ɛno na nyansapɔ badwakuo yɛasɔ mu a yɛabɔ no bɛda a yɛde rebrɛ Ghana man ne Asanteman nyinaa sɛ monsɔ mu na deɛ mowɔ no momfa bi mmɛka ho na Yoo, yɛnsua. Nana nsɛm no bi wɔ hɔ a, yɛ a na nka ɛhia pɛsɛpɛsɛmu kakra. Ɛnokorɛ. Yɛnhwɛ bɛ wei. Yɛse dabi asɛm nti ɛna yɛdɔ kɔto kwadu a Ne yɛgya yɛgya mo. mo. Ɛna ebi nso bu no sɛ dabi asɛm nti ɛna yɛdi kwadu a yɛgya ne ho. Ne mmienu no asɛm bi nea yɛdi kwadu a yɛgya ne ho no, asɛm bi sii ɛna asɛm no ho yɛhwɛ de buu bɛ no. Enti asɛm no deɛ ɛdi kan no yɛ nea dabi asɛm nti na yɛdɔ kɔto kwadu a yɛgya mo ho. Ebia na ɛkɔm aba na ɛnam sɛ wogya mo no wɔanya bi akɔte. Na asɛm bi sii, te sɛ seesei a mahu wo yi, na woakyerɛ mo fie, na ɛberɛ bi mese mereba abɛsra wo. Mɛba no, na ebia wonni fie. Nea ɛkɔ, ɔkɔsraa ne yɔnko. Wɔkɔeɛ no ɔnni fie. Wɔkyɛree, ɔse ɔkɔ baabi aba, wɔkyɛree, na kɔm de no. Enti ɔkɔtɔɔ kwadu, ɛna ɔbɛdiiɛ. Ɛna kwadu no hono no, bamma a wɔtenaa so diiɛ no, ɔde guu hɔ. Sɛ aberewa bi nso so ahyɛ kɔkɔɔ, wohu sɛ apem kɔkɔɔ, yɛtumi, ɛgono paa a, yɛtumi twitwa ɛwe sɛnea kwadu no. Enti akwadaa baako pɔn, wɔn pɔn sukuu baeɛ no, na medi kwadu no. Enti aberewa no repae kwadu no, ɛna ɔse, Nana, daabi o, paapa adamfo no a wɔbaeɛ no, ɛna mfiri sukuu baeɛ na wɔredi kɔkɔɔ no. Na ayɛ huhuhu, wɔtumi fa mmisa me. Enti me yɔnko no baeɛ na ayɛ wɔn akɔhyɛ dɛ ayɛ ntɔkwa. Enti na ɛsɛ wɔba na wɔbisa me sɛ, Kofi, na sei ne sei. Na me so, ɛnyɛ kɔkɔɔ, na mmom kwadu na me deɛ ne hono koraa nie. Enti mede ne hono no kyerɛeɛ no, ɛna wɔn nyinaa kɔyɛɛ adanse turodoo ma wɔhunu sɛ sɛɛ na ɛnyɛ kɔkɔɔ no na na meredie, na mmom kwadu na meredie. Enti asɛm a ɛsiiɛ no ho sɛdeɛ yɛka sɛ asɛm na ɛde ɛbɛ guo ba no, ɛna ɛkɔfaa so maa saa ɛbɛ no baeɛ. Enti ɛno deɛ ɛyɛ turodododoo, mfomsoɔ nni ho. Na meka sɛ, Mpanin se deɛ wasunti awuo no, yɛmfa mmirika nkɔ n'ayie. Ɛno nso wobɛkyerɛ mu sɛn? Deɛ wasunti awuo no, wosunti no, ɛne sɛ bi a wotu mmirika na wo nan abɔ boɔ anaa abɔ biribi na wo nan atɔto, wo nan atɔto. Wontumi sɛ ɔnɛ bi a woda fam birim, woansɔre, woawu. Na ansa na obi besunti nso no, na ɛyɛ den sɛ obi bɛnam bɔkɔɔ na obesunti. Wobetumi asunti, na mmom wonhwe ase mma nwu. Na ebia na woka wo ho ntɛmntɛm kɔ ebi kɔ akyiri na wusuntii a, wohwee hɔ a ɛmaa wuwuiɛ. Enti na ɛte sɛ dua a Kwaku Ananse akodi awuo no, ne ba ntikuma nkɔtena aseɛ ntɔ nko. Enti, adeɛ bi a, dwuma bi a obi diiɛ a ankɔ yie amma no no, Yɛmfa nni agorɔ. mfa nni agorɔ. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Yoo, yoo. Yoo abusuafoɔ, ɛɛ bɛɛma yi agye wa na me ne no ahyia yi, na nnɛ yɛwɔ pii ka kyerɛ mo. Yɛgu so a yɛ ɛ yɛ yɛka. Mpanimfoɔ se fa kɔ ntɛm biara yɛ korɔ no deɛ, fa kɔ ntɛm biara yɛ akorɔ no deɛ. Ɛno nso wobɛka no sɛn? Nana, wei deɛ mesrɛ mo atiefoɔ, ɛyɛ akwanya bi na manya. na me ne Nana redi dwuma yi, ɛno nkyerɛ sɛ menim biribiara anaa mo a moretie no menim ebi sene mo. Enti sɛnea Nana reka no, ntwerɛeɛ no a ɛwɔ n'aseɛ no, momfa, na sɛ biribi a ankɔ yie a, moatwe n'adwene akɔ so na yɛatene no. Ɔn sɛ me ne no tenaeɛ yi, nsɛm mmienu bi a ɔkaeɛ a ankɔ yie, yɛatene no ama yɛayɛ adwene. Me nso, nea mesosɔ Wɔn sɛ sɛ nnwomtohunu, na me nso meka no dutohunu. Dutohunu saa. So wahu? Nkurɔfoɔ taa ka sɛ yɛse ɛɛ obiara yɛ ne ho dua buroni. Me nana se yɛnni dua buroni wɔ hɔ, yɛwɔ oguaa buroni. Aborɔfo no baa kane no wɔn bɛsoɛ oguaa, saa berɛ hɔ na na ɛyɛ Ghana ahenkuro. Enti aborɔfo no te aborɔfo kasa na sɛbe fam ha na aborɔfo no nnuru ha papa. Enti Mfanteni krakyeni no ɔno na ɔtie deɛ buroni no reka. Na owie a waka no akankasa mu ama yɛate. Na kasa ntoasoɔ te sɛ obi kaa wo krataa ma wanyi bi amfiri mu, ɔde bi ka ho. Enti deɛ buroni no ka no, nyɛ nyinaa na ɔka kyerɛ yɛn. Ɛna deɛ yɛn nso yɛka no, nyɛ nyinaa na ɔka kyerɛ buroni no. Enti wayɛ yɛn mmienu ntam gyinani, enti ɔdaadaa buroni no daadaa Asanteni no anaa anaa ne kuromni no. Enti yɛse wayɛ ho oguaa buroni, kyerɛ sɛ obi a ɔnka nokorɛ paa. Wodaadaa yɛn mmienu nyinaa. Nso bi se wayɛ ho dua buroni. Sɛ dua biara nni mu a wɔfrɛ no dua buroni. Enti egu so. Nyansapɔ bɛdwa yɛafa, yɛde ba, yɛbɔ no bɛdɛ, yɛdin sɛdeɛ w'afuo hyeɛ no. Nsu afram gya bi, mede ne nyinaa bɛbrɛ wo fie a wowɔ. Akora yɛntoa so. Yɛse, sɛ pampankwa da bɛma wo na afa kyerɛ panin no wɔ anwan na de kyerɛ akwadaa sɛ ogyina hɔ ara no no, ɛno nso aseɛ kyerɛ sɛn? Yoo, wei deɛ Nana Pampankwa no, ɛɛ, kyerɛ mu kakra ma me, nsɛm a ɛwɔ mu no. Sɛ wɔka sɛ. Pampankwa da bɛma ho. Ah, pampankwa no yɛ dɛn a? Pampankwa no, ma menka no sei. Ha. Ɛyɛ adeɛ bi a yɛfa no sɛ kane no na yɛbɛto mpanimfoɔ no, wɔn, ɛbɛ a ɛwɔ mu bone ansɛm no, yɛde hunahuna akwadaa. So wahu? Enti ma menka no sɛ, te sɛ yɛse, Kyeame na ɛma abosom yɛ nnam. Wote aseɛ? Aha, Kyeame nso n'ani yɛ den, abosom no yɛ nnam. Na sɛ bonya Kyeame a, ɛɛ, wɔmmɔ ne ho mmɔden a, na abosom no ayɛ nyaa. Enti adeɛ a yɛde hunahuna akwadaa no, sɛ wopɛ no, yɛde huna no wanhunu a, akwadaa no nso, ɔnhu sɛ ehu biara wɔ mu. Ɛnneɛ, na kyerɛ sɛ, ɛno ara na wɔakyerɛ mu no sɛ, Ɛɛ adeɛ a apanin wɔn suro no akwadaa no hwɛ yɛn. Saa. Nkwadaa no wɔn hwɛ yɛn o. Sɛ ɛ nana me ma wo ɛ me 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 bɔ wo kɔkɔ. Ɛnɛ nkwadaa no wo ne no te ankasa wo ne akwadaa no te. Ɛnokorɛ. Hwɛ me kɔɔ Tano Dumase na me bɛ ba Tɛpa ɛna. na yɛdi naawɔtwe da wɔ hɔ. Na mefaa me ho sɛ mekɔkyea naawɔtwe da no a, mensan mmɛ fie na mafa kaa aba. Akwadaa a na ɔnnya mfeɛ mmiɛnsa, abaayaa, ɛna mekra fie hɔfoɔ sɛ merekɔ akɔ ayie no ase na mewie a mensan mmɛ fie. Akwadaa ketewa no se, Enti wo ho sei na ade kɔ ayie ase? Hwɛ ne nsa o, wɔde firi so, wo ho sei na ade kɔ ayie ase. Enti wo black and black a aba aba soɔ no wo nni bi. Ɛhɔ ara na me sɛ Enu, me nkra wo. Aha. Na sɛ ma ɔkyerɛ ma no deɛ ni ha. Me nkra wo. Aha. Me maa w'akɔm so na wabɛkyerɛ me busua de akɔpem kase ɛnyɛ yie. So nea ɛteɛ ne sɛ saa bɛ yi a yɛbɔ yi na ama manya kwan a mede yɛ. Ɛnɛ nkwadaa no wɔn adwene ne wɔn ano ate nti nea woyɛ biara no hwɛ no yie. Enti sɛnea ɛteɛ ne sɛ, adeɛ a ɛwɔ fie a, anaa dwuma bi a obi di ne fie anaa ɛdan mu, ɛdan mu anaa abɔnten, na sɛ akwadaa hunu a, sɛ wo panin no woyɛeɛ a, akwadaa no bɛsua ayɛ. Ɔtumi ka sɛ, yɛ wo, wo, me, meyɛ, meyɛ maame, wo nso yɛ paapa. Ne nyinaa, sɛ, ɛm sɛ, mo, mo, mote n'akɔtɔ no kyerɛ ase. Ɛka kɔsi mpa so nkɔmmɔ. Wayi wa. Ɛno deɛ yɛmfa nso hɔ ara. Ae. Enti, Yoo. wode kyerɛ panin no na sɛ panin no ansuro a, wɔhu sɛ ɛnyɛ hu. Yoo. Yoo, na mpanin se, sɛ ɛnyɛ kɔm anka abuada nyɛ ya. Madamfo bi ɔse kramoso na nka n'agye ho pa, n'akyi wia no. Mo. Akoa bi ka ɔse, ei nkontaa mɛyɛ adeɛ o na yɛ a na ansa no. Ɛha m'adwene. Yoo, sɛ ɛɛ kyerɛ nka ɛyɛ abuada. Ɛnyɛ kɔm a. Ɛnyɛ kɔm a. Ae, nka abuada ne yɛ ne deɛ he. Ɛna abuada nso ɛne deɛn? Nkwadaa a monim abuada no. Sɛ wobua da a, kyerɛ sɛ wonni hwee, yafunu na ade nam. Ɛna hwee so nkɔɔ wo yafunu mu a, ɛkɔm ɛna ɛbɛde wo. Enti dwuma a wodiɛ no, ɛde kɔm ɛna ɛbɛba na ntoasoɔ no no. Enti sɛ saa na ɛtoa soɔ deɛ a, na nka sɛ woannidi a, ɛne woabua da. Ɛne woannidi nso a, ɛkɔm bɛde wo. Nti sɛ nyɛ sɛ adeɛ bi a woyɛ, nsunsuansoɔ a ɛde bɛba a ɛbɛha wo. Ɛno nti na ama dwumadie no, wo na wobɛyi mu nea wopɛ. Ɛwɔ sɛ kyinkyin a woyɛ, ɛdi haw no a ɛbɛba no, na woabu ani agu so. Saa bɛ no, m'ani gye ho paa, na mmom woyɛ de ba kyerɛ ba ase. Wɔse nyɛ kɔm a anka abuada nyɛ ya. Nti yɛte sɛ eh, menka no sei sɛ eh, bi a nka kaa yi yɛ kuro nya bi a wopɛ sɛ ah kaa yi deɛ nya bi a nka mpɛ o. Ne nyinaa korɔ ba yɛ kɔwie sika yi ara. Nti madamfo bi a na obi ti ne deɛ nipa korɔ ɔteetee no ɛsɛ nka otu no. Nti mebaeɛ na mesɛ ah me nua ɛbɛyɛ a nka maame pɛ tu no na mfa somdeɛ mmra fie ha. Ɔse ah Nana Afram nka ɛni a nka gyeɛ. Mo. Ɔkaa me sere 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 sere. Ɛdeɛ hwɛ. Aha. Te sɛ wo ne me se saa asɛm wei, obi yɛ me a, mɛbɔ n'asom. Me ba yare, sɛdeɛ me sɛdeɛ sɔn. Ɛnnɛ mmerɛ menim sɛ mba yareɛ a mede no bɛkɔ ayaresabea. Gafa na wobɔ nso a pɛ baabi a polisi nnie. Aane ah Nana me deɛ me m'asɛm ne sɛ maka to hɔ menim sɛ ɛbɛtumi de me akɔ prison koraa nanso so metumi hwi wie a yɛde me kɔ prison a mɛ mɛyi duku fufuo no manyam no. Oh saa mom mate. Ɛɛ na me ba yare yɛ ɛnɛ yɛ ɛnɛ mmerɛ yi na woka kyerɛ me sɛ na wɔmfa akwadaa no nkɔ doctor. Ɔmfa no kɔ ayaresabea. Enti ne papa mu ne sɛ, Nana bra na de no kɔ kitchen na wayi wato bɔtɔ mu na wayi ama fa akwadaa no kɔ ayaresabea na wo ba a. Afutuo bia ni hɔ ɛkyɛ deɛ waka yi gye sɛ ɔbɔtɔ mu. Na wo ba a. Ɛkyɛ afutuo biara. Wapɛ ama me. Mpanimfoɔ se sɛ kɔm de obi a yɛntu no fo. Obi a kɔm de yɛntu no fo. Ma no bi mu ɔmmee, wommee wie a deɛ ɔbɛka biara kɔ n'adwene mu. Enti pɔtɔ kasa yɛse obi a kɔm de no biara bo afu. Nana yɛmfa nso ha yɛnkɔ yɛn anim. Yɛse sɛ ɔbaa sɛ ɔpɛ wo ne wo kɔm a. Ɔpɛ wo ne wo hia a, ɛnyɛ berɛ a ɔde aduane si gya so. Ɔbaa si ɔdɔ me, oh me deɛ nyɛ kaa sɛ na, nanso ɛkɔba sɛ ɔde aduane si gya so a, na ɔbisa akɔnhoma. Ɛno woka no sɛ ɛka. Yoo Nana, akɔnhoma no, ɛmmɔ ɛɛ mmɛmafoɔ. Na nka ɔdɔ wo deɛ na nka moayɛ no saa. Sika a bɛɛma de ma wɔ mmaa sɛ wɔmfa noa aduane, ɛna yɛfrɛ no akɔnhoma. Na nokorɛ Nyame anim nie, awadeɛ, awadeɛ. Sɛ wobɛwoa deɛ, sɛ mpo wo ho anso sɛ wobɛtɔ ntoma mene frɛ a, yɛ kakakakaka sɛ nti maba wadeɛ no mannya hwee a na m'ano dua no so bɔ me. Saa. Na kyerɛ sɛ ɛhia wo a na ɛnyɛ kwatii saa. Ɛhia wo a na ɛnyɛ no kwatii saa na sɛdeɛ sɛdeɛ nso ɔba bɛdi ade ade we adeɛ we ade weɛ. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Na nkɔmmɔfenkyem kyerɛ dɔnkɔ ase. Ɛno nso yɛka no sɛn? Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛna yɛn ɛtɔ mmɛ bi a, ɛɛ, ayɛ sɛ yɛse ahoma tentene Ɛte koko bi. Ɛte koko bi. Nokorɛ. Sɛ asɛm bi wɔ hɔ na woka akye ho, woka akye ho, woka akye ho a, wobɛka nea yɛnka. Nokorɛ. Enti Ɛberɛ biara no, ma w'asɛm nyɛ nkɔmmɔdie nyɛ tiawa. Ɛnokorɛ, wei deɛ wa ɛyi, me yɔnko berɛ bi a ɔne redi agorɔ, na ɔyɛ sɛbi Kusaaseni, ne yɛfrɛ no Musa Kamire, na ne yere ba, ne nkɔmmɔdie mu na yɛka, na banoma no, sɛ na aboro so, ɔse manoma aba, na mese ae, waka, waka, ae, ae, wakyerɛ dɔ nkwase, yoo, na yɛka akɔwie sɛ, ɛɛ, yɛnka no sɛ, yɛse tene ahwe ase, yɛnka mu nsɛm. Na ɛyɛ akɔwie wɔ asan apue so sɛ ketekye ahwe aseɛ, yɛnka mu nsɛm. Na Nɛnɛmafo ntam ka sɛ train no, ɛsɛ ketekye ahwe aseɛ, yɛnka mu nsɛm. Baabifoɔ koraa ka no kaa kaa ahwe aseɛ. Kaa ahwe aseɛ, yɛnka mu nsɛm, yoo. Ɛno nso, ɛno nso yɛkyerɛ mu sɛn? Ɛɛ, ɛne sɛ, sɛ kaa anaa ketekye no a yɛka, na mmom Nkwadaa no bi a wɔn kɔ sukuu mfonini na wɔn bɛ hunu. Menim nana mo a mo wɔ Kumasi ha ketehyɛ da so wɔ hɔ. Aah yɛ Kumasi ha deɛ abrɛ ase kakra. Ɛm sɛ nea yapake pake sisi hɔ. Aah na kwae na ɛwɔ hɔ. Aah me me ɛyi no bi si hɔ anka na ne ti no ebi tua so saa anaa. Na nsɛm te fa hɔ akyɛ. Yoo Ae. Ɛneɛ ɛɛ mo a mo bɛn Kumasi ayɛ a mo nkɔ nkɔ pɛ nhwɛ. Yɛbɛhwɛ. Ahaa kyerɛ sɛ saa ketekyɛ no. Ɛtoatoa so ara yɛ kyerɛ sɛ ebetumi afiri nea yɛwɔ yi akɔ akɔpem kagye tia nea ɛɛ yɛ na kaa no duru a ɛpae baako pae kɔ pampa so na baako so pae zoo ɛhɔnom no. Ɛware, nnipa wom, nneɛma wom, na sɛ saa adeɛ wei na sɛ guruguroo a, ɛnna nneɛma nneɛma a asɛeɛ no wontumi mmu ho akonta. Enti asɛm a yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ mu dodoɔ no, na ɛtwa ne tia sɛ ketekye ahwe aseɛ, yɛnka mu nsɛm. Kyerɛ sɛ yɛakyerɛw sɛ nsɛm a asiɛ no, Saa. ɛnyɛ asɛm Ɛso ketewa. yɛ a. Wonim deɛ maa metee bɛ wei? Daabi. Maame bi wui na na ɛɛ sɛbe wɔfiri Abidjan aman mu na ɛbaeɛ. Na wɔrebɛwuo no, wɔyadee, fɔnee. Na ne wuo mu no, na nsɛm no dɔɔso ne yɛnim sɛ yadeɛ pii kum nnipa. Nanso akɔn no nko ara deɛ na yɛakɔyɛ nsɛm pii. Nti wobɛn bi yadeɛ na ɛkum no, ɛsiee, ketekye ahwe aseɛ, yɛnka mu nsɛm. Na watie no saa na akɔ baabi. Nti yɛkɔsi akɔpaa deɛ na yɛka yi sɛ, sɛ nsɛm a yɛmpɛ sɛ yɛbɛkyerɛ mu akɔ aseɛ pii no, yɛsi ketekye ahwe aseɛ. Yoo. Anokorɛ, aane, yɛnkyerɛkyerɛ mu dodo. Yoo. Ɛnneɛ, na ɔfa Bosia mpɔnsa ka asɛm bi, wɔse, Sɛ woware ɔbaa DC a, wɔyɛ w'ano krakye. Aseɛ kyerɛ sɛn? Sɛ ɛɛ, Sɛbiam sɛbiason, obi wɔ hɔ a na wakɔ na wanhwɛ no so anware ne nsɛso baa. Ɛne ma menka no sɛ mpanimfoɔ se sɛ wokɔ mmaa pɛ na wannya bi a na wampɛ wo sɛso no no, wafa deɛ ɛboro wo so, ayɛ adesoa aso. Enti wei no, bɛrima bi wɔ hɔ a sɛbiam sɛbiason, deɛ ano koraa wodua kasa. Ɛyɛ ne den. Na sɛ mesrɛ mo mpanimfoɔ mada mo momfa nkyɛ me, ebi a wɔyɛ tetekwaa na nea Ɛnnɛ aba abɛyɛ yɛn kasa abɛyɛ twi. Ɔkɔ hɔ a piremanni, piremanni baa. Enti asɛm bi wɔ hɔ a sɛ metete hɔ a ɔno deɛ ɔbɛbu n'ani agu so. Piremanni baa no nso so, ɛnam sɛ wahunu bi ahunu bi ahunu bi nti no, na ɔtwe ne kunu akɔ so sɛ wei deɛ dabi nyɛ saa. Na wɔbisa no kura sɛ kɔ na ɔno ɔreyi ano. Na kyerɛ sɛ ɔno no nea ɔbɛ asɛm no a ɛsɛ sɛ ne kunu ka no anaa asɛm bi si fie hɔ a nea ɛsɛ sɛ bɛrima no ka no, ɔno na ɔgye ka. Obi tumi kɔware ɔbaa bi na ɔbɛdan abusua awuraba. Asɛm a abusua ka no na ne yere Yɛnkɔbisa no te bi. koraa. Yɛde asɛm no koraa to hɔ sɛ ɛnea monyɛ mekɔbisa me yere. Obi nso a na ɔbaa no te mu ɔno nso wɔkyere no adwene. Enti na kyerɛ sɛ akɔyɛ sɛ, na mmom ɛkwan bi so no, mesrɛ mo, ɛkwan bi so no, ebia na ɔregye abusua no asi hɔ. Na mmom nea ɔyɛ wareware no, yɛ a yɛmfrɛ no koraa na waba abɛtɔ mu no, ɛno na ɛɛ asodie kakra ɛwɔ mu. Na sɛ mmom sɛ sɛbiam sɛbiam so yɛse ɛɛ hɔhokyerɛ ta. Na mebɛɛ fie ha yi, na bi a akwadaa bi de tɛe ato hɔ, ɛna mopɛ, ɛna mehu na mahunu sɛ da na mekyerɛ a, na anka ɛyɛ bɔne. Yɛse aboa tete asadeɛ tɔ mmom a na ɛyie. Yɛwɔ asɛm wɔ abusua ka ne ɛwɔ deɛ aware awarefoɔ ka. Ɛne sɛ ɔbaa no w'ano yɛ den wɔ wo kunu so dodo a, sɛdeɛ yɛka sɛ bɛrima kɔfa ɔbaa a ɔboro wo so a, wɔdi w'anim wɔ abrabɔ mu, wɔde wo tu mirika yie. Ɛɛ momfa nkyɛ me nua maa no, m'adamfo bi na ɛkaeɛ, wɔse menka sɛ me yɔnko bi, wɔse saa ba no ware bi a, Wo ha adan dodo paa. Baabi a bɛtena biara yɛtu. Yɛtu. Da bi ɔkɔfa asɛm brɛ wo. Yee yɛhunu amane o. Wɔn nka yɛn ho nso ɛnyɛ. Yɛnko yɛn anim ɛ. Yɛse abirekyie se yɛnante nkɔwu. Aboa abirekyie. Wɔyɛ kɛse a kɔbɛha adwene o. Nana nea ɛteɛ ne sɛ obiara nni hɔ a baabi nea wokɔ ahokyerɛ bɛba no wo ara wobɛnante pampampan akɔ. Ɛyɛ mu nto ɛkɛw. Ayɛ mmeranteɛ a moaba mo pɛ kobi nkwane yɛ a mɔfɛ nsa wɔn kwan oyi taku a wɔnye nsensan wɔ se mo ani atie akɔnnɔ bɛku mo. Ayɛ bi ana sante fo dwuma kwantrata ti ma nkoa o.